Busiafo yebema mo akwa basoronko kwan so na fenso yada mo ase se de birada modi mo fidie editor London Ghana memenda kwan for Sabbath school na feature semu empense mu kote mu nyinara enwom tuo anase enwom enwoma no na afi ye no wo esua ye no wadi kan aye edusua ne bebre na otwi mu no yapese ye no hwe ne etoso dubako no ose wodi anigina rehwehwe onyankopon kwasayon yetwe ho abasisia. Na yo onyankopon kesiye a wayama Israel na wode nnwomto ni agusi nnwom yehia bia no wode be mayen isanse yeti Awurade ne na Awurade nso etiye ne yetimi abet na bompa yo kofre na pa kof meni me ba mi na me ne na kokunto kwa ba ya babon e fa so bia maso ye kwa asori a fam bibi nyi wo ho ano enye late presa wo konyame anim ewo Oman adehye ne abusiafo ne adofo no mo ye de nchia soronko ema mu nyinara na fenso ye beda mo ase pa se debira mo ne yen eyesa adusua yi se ne midi kan eka ye no ye duru adusua etoso edubako na chese enche biara na kote mu no ye de enwom enwoma no ye de eba na wie ye maboafo no aye krado omo ba beboa na fe ye de adusua mu mpense mu ede abramo ansa na no me nkotie enwom emfiri ye nuanom Golden Gate for Homra. Onyame wabo Jehovah firi bonsa nimpo chiremu sebuma refrewa enye bibiase wasi denio Onyame wabo Jehovah firi bonsa nimpo chiremu sebuma refrewa enye bibiase wasi denio Onyame unasese yesomo adini na bejejija efriwo sebuma refrewa enye bibiase wasi denio Onyame unasese yesomo adini na bejejija efriwo sebuma refrewa enye bibiase wasi denio. I'll sit down na medima wo adum nishira wo mame se mi bin eyinum nyina huwa na mana wasia na mi etiafo I'll sit down na medima wo adum nishira wo mame se mi bin eyinum nyina huwa na mana wasia na mi etiafo mi nyame mesumo dada me yiwaye achira hamasan se mi bin eyinum nyina huwa na mana wasia na mi etiafo mi nyame mesumo dada me yiwaye achira hamasan se mi bin eyinum nyina huwa na mana wasia na mi etiafo
O nyame Wabo Yehoba Ajay Firi Bonsa Nimpo Chiremuo Sabuma Refrewa Enye Bibiase Nyame Waside Niyo O nyame Wabo Yehoba Ajay Firi Bonsa Nimpo Chiremuo Sabuma Refrewa Enye Bibiase Nyame Wasidenyo Yada Golden Gate for us wo womonwum de a omode abedi edition animu kan ede amayen ende na mefa saa kwanyan so na adwumaku a omoboa ye ebo ye chidom ma de biara da itimidi saa edition ede ebrewo ba ko ye 3 ABN TV Ghana saa adwumaku yi ya nkrankra wafa TV adwumade atom ho so a de omo ya ne se omobo onyankopon asem ho de ro twede ampo onyankopon adomunti aduma no agusuara ekoso nanso omehia ye nchen emwa enti yesrewo se wo hwe ye na se wo mo abi episode bo 3 ABN TV Ghana fa won number be ba da yemfoni na ni fa na fe efre obi baje oso kakra bia no fa bo 3 ABN TV Ghana na onyankopon so ebehira sanso na Hope TV Ghana so fa sa adisuan e de kowiase afa na nyina de mayen yesrewo se wo hwe ye na se wombo abi ade bo Hope TV so won so number be ba da yemfoni na ni fa na frɛ obibaje so kakra bia na won so ode aboa mo Han Steven so ye TV fofra aba o mo so dwumadi omudi ane sɛ omde onyankopɔn asɛm ede kɔ wiase afana nyinara sɛ wo mo bia pɛ sɛ ode bo Han Steven won so yemfoni na ni obon sɛ won number ebeba ba da hɔ no fa na frɛ obi baje wo so kakra bia no fa boa saa dwumako yi na nam saa ye so na nyankopɔn ahyira ebia na won so okwan a obefa so na wonso watimi aka nyankopon asem no ebino no nyame hira mo se mo agye pene se mo beye no sa ene ma memfa sa kwanya yi na afi minna mabigafo na di mfa nkyerɛ mo na afi yemfa yeti enu yen adisua no me de mo somfo Bismarck mensa ende yewo adom ani agye pa yi sanse yensa asaka da frankaje ewo hase ada yemo akwaba great that's it say and then so your tone safrewo yensa atimi account great me call my sister Agnes Teten so and eti mfimfini sister age yemo akwaba yeah that's it pass and then so what me aba say yemfa disia emre edition 4 me call eto no ha Elder Hansen asamoan so and eti eto no ha no Elder Hans yemo akwaba yeah great Elder say and then so yeto nsa efrel no what me aba mama yenkate ne na Elder Frank bompae emaye ora Yesu enen so yaba ona asese ye bagi nimde ene nkyerkyere yesro sama hon kronkron emekyerkyere yen na fe enye asemiyefo ene atiefo said the opportunity with Jesus Christ to demonti amen Messiah Adamu asibio yenhwe yen adisua no se ne bidi kanka adisua na atifiasam no o se wodi anigina rohwehwe onyankopɔ wo Zion ye beba behwe se ne atifiasam no esiti asemfua na ewo ho ne beba mu kakra na fe ya hwe bare yendi kanhwe nka abosam no ewo Psalm 84 verse 2 Psalm 84 verse 2 se mekra ni agina atopitimpo erade adu ho no nti makoma ne me honam de arusie ma onyankopon ti asefo amen good longing for God in Zion wudi anigina rehwehwe onyankopon asem yehwe anigina obi di anigina ehwehwe bibia ne tibia tesen anase yebe baba mu in the first place yebe baba mu sen ye kasa mo no anigina ye kasa wani agina bibia na chese wafia de kro no ye ka onkona
adekro no wanya na wa free bia bia na eniema koyie wo ho na unya hoto e wo ho ana na unya enipa bi wo ho na nso esan bibi nti no aya kwansidi ama sa eniema no nsan ka bi nti kondo ana wani agina se o besan akobia ho na niema na wunya no wonsa etimi aka bi eni nti so wohwe yaka nkasa mu a so woni gina bibia empempi no ya na wo hwese wo besan akoho biem na wonsa ka niema bi a wahwere no wo eho yo medase so peni watch anigina no mu e dey am great enti o say wodi anigina rehwehwe onyankopon ewo Zion eno na abusiafo ye behwe sene enwomto ahodo a woto ye no ebe bye sa anigina ye de hwehwe onyankopon ewo ze ni nyina ye onyankopon kesiye a wayama Israel na wode enwomto ni awusi nwom kire onyankopon maniye eni se ne oni Zion de si ho eni se ne ode na basa de gi won de si ho na fe won amani hunu nyina mu no otimi gi omufri no motonton onyankopon enti ne ye behwe babia wo no Zion wo ye behwe babia wani gina se wo behwehwe onyankopon enti yesu ani nyina no na fe yenso ye de toto yenso ya brabo mu wo asasi eso ye ni kan share a day in your court is better than 1,000 won fie dakro tna yesne apem ye hwe sene ye beba sa atifi asem yimu a day in your courts is better than 1,000 ye hwe Psalm 84 verse 1 to 4 Psalm 84 verse 1 to 4 na ye hwe adikrontia or can say a day in your court is better than 1,000 no ye What's said dear what's not be a honum see ye fe as a ferrade. Me cry any gina a topity impo a radia do honunti. Makoma name honam di a rusi. Ma onyanko ponte as a form. Now so up to pray and ya die. Now as some fnakate cheer and a boo our betoni melgum. Any or for a butchiano as a ferrade. Me hine name yanko pon. Fono inshwane wona a wote wo fie obekoso ayiwaye amen enti opening ye show wo fie dakro tena yes na pem ye hwe akinkan sem ya kan no anasa nwum ya to no wo Psalm 84 verse 4 yi na odumtofo no adentina nani gina se obetena onyankopon efie da Bismarck medase sede adisuano de bana ene onuntofo no enkasa yimu no so hwa Israel for no mo benyame omne nyame na nante omuti nyame ene nyame kasa kire won na asodin nti ema Israel man no efre awrade enim anase wokono mfamu yes Emma afei eniema nyina kotete pansam ye yes na afei areho ene setware afei awrane na omunim no na omu enhu ne sabiem eno nti omu ne yie se kane no se de na ye ne nyame entam tie na okasa yete na yenya bibia no na afei yenya biem no afei die e was a san ko awrade enchen biom na awrade enna se tena da kropempo no eye maye nchen se ye wo enkoasomu emfie mpempem bebre amfaso bia eniso ye de eba ye bremu a ye kan se akokwa a oben woni ena ya na otai idi abebesre awrade na se tena dako anasi mampo no eye nshira bebre sense nya befa ya kwan so na yakọ ne namobremu se yen de ya ho oden ene yenim die bi epe bibi ne ye de aboa ye ho no kwasam ne se
ye nipa ne duru bi a ya na itimi de nyansa enya niema bi ye gidi se eno a ye enough yes nanso se ye ben Awurade a me gidi se ye hia bia no ode be man isan se ye tie Awurade ne na Awurade nso ete ye ne yeah eno nti ehia se ye ben Awurade da bia ye de toto ye bra ho a da ube hu sa woni nyame nkita hodie ekoyie wotimu sa se wo ho keka no ekoyie nanso se wo refre Awurade a ase ebedru brebi no waye basa wodwene ensiso wo ye niam bi a ensiso eno nti Awurade nan ase tena no eye adenya bebre ma agidifo a ini se ye toto na se ye mfa ho ne te bia ye mu bia edru brebi a te bia wo mu bi no etimi ma ye free Awurade ho kra kwa akire yes nanso se de yete bia ne tie bia no ye ntwen Awurade enan ase na inhira pi wo Awurade nan ase sense yenya befa yakwan ene yenim de bi achi yo me da se openi Frank me da se pa ne me de 12 de no so kakra is say ye ka the sanctuary onyame animu a obi prese obetena no kwasem ne say ye for Israel for the no as an example question is ye bisa ye won say on the opening can say bia na me de pa so say woni onyame e wo good relationship a ya na wo ho kenten say wonko but at what point na ye ka say ye good relationship no so enti o say wo mo a wo mo de anigina ehwehwe Awurade animu no every biara wonya obambo efiri ne nchen in fact the psalms and then say na dodo a wotena Awurade entaban ase no wonya inwunu ewo ho I'm just paraphrasing so onyame de ne nwunu no ebo wo ho ban it is not to sit somewhere say wote ho a wo twen say woni nyame be ye fine so wo ka say wo ye twen me ka say me tena wa twen ni nyame abe ye fine what will happen is obon some wo nko ade na enipa mero ye wo ho ide there is no way I bet me ni nyame ye fine but those who long say longing no kan ni gina no other word that you use is a miss desire ma fe ade ma feel say me hwehwe say you know say me kra kondo ti se nia ofrotie hwehwe prehwehwe nsuo no nti what we are talking about here ni say a good so we better nyame anim one day in practical terms and say pemre pa na fa bompaye fa sua nyame asem ye kwa sorry a emfam bibi nyi ho ano enye late presa wo ko nyame anim ewo longing me hwehwe nyame it's not about any say what why any how be out me hu nyame da bi hwehwe o prayer onyame beboa mo waye eti sikatuya mu in terms of helping the church in your tithes and offering pray say wo yabo nyame in terms of evangelism ye kwa bonten ye pray obi ne na kanyame asem pray say wo be ye bi so wo kondo say wo be ya nyame boa ma wo ye but it's not just sitting there na beto you can't do that yo me da sepa ya nto aso na fe ya nhwe o se bompaye ma Jerusalem asumdwe eno nso no ya nhwe ade ebetimi asua free Psalm 122 verse 1 to 5 no mani je se o se me se ma yanko Awurade fie sa ye nan begina wapon kase mu au Jerusalem a wachechere no se kura etwa yie eho na musuakuo eno nante kro yes mekere Awurade musuakuo se wonkoyi Awurade din aye se de enhyehyeye a ode ama Israel tie no eho na ode nkonwa sisi ma atemu David fie enkonwa eno monsre ema Jerusalem asomdwie ensi wadofo eyie asomdwie entena wafasu emu yes na yedie entena waban mu yes minuanom ene memfefo nti yes meka se asomdwie entena wo mu Awurade ye Nyankopɔn fie nti
mehwehwe papa mama wo. Amen. Amen. So yanhwe hasen so odwomtofo no na asem ben no pese okache mfuni ben na opese okyen e wo hase. Na me da se Bismarck ya bomba ya ama Jerusalem asumdwe na first no na me say Nyankopon man na omotiti church enti 3 times in a year no omoko na omoko Jerusalem akwa bompaye na so omoko a na omutu kwan ni na omfeni pilgrimage omoko na omde ninje na omodwe ni omoko du a omonsa betimi aka tina ye empire kwantu na ehia omopa empremiensa afibia se na omoko ekosem Nyankopon ekokire ne waya ma omo etwam ene de obesa ya ma omo biem enti uko Deuteronomy 16:16 kra na ho na wa hyese mema bia 3 times omo ba ma omo fa mo nsapan emada enti na osi na empire no kra enisen tina nkofo kwa no mo arehye mu se omo koi eho no asantene ni wo because Nyankopon atemu adwane wo ho tise na eda kenka ma kama no nti omo nim se omo kwa obebenya ni je bi obebenya ne fa ahode bi wo no enti na empire no kra na enisen send ya ka se bompaye sa asumdwe beba Jerusalem nya asumdwe omo nchen so asumdwe abom nchen na sa de ni be ya na gise omo ankasa so omo ne Onyankopon wo ayonkofa ebi wo mu ntamansa ansa na ana omo ho so eyesa mutiminya asumdwe ni odo ti se mi di baye nemu a ebetimi abetina bompaye ko fra na pack of menu me ba mi ye na me ne da kokko ntoko baye babon efa so bia maso nti eyesa ye tre odo John 13:34 and 35 muka sese yempo ya dodo ya ho a na wiase nyina be hu se Nyankopon ma enti mafuto ni se ye nyina ye bebo mpaye onyame betie ye obetie anje se ye wodo ese no Nyankopon wa Nyankopon se so ka se wodo nyame na mi nwie da hansi am ni ntamita na me otrofo enti mu ma ye ni Nyankopon ntam ye ya bra ye ne ye ho ntam ye ne odo aba ne ebo mpaye etumi aboye ene na nse wiase de ehia mpai boye se ne ebe bompa na wiye brent nyame be kan ye ho na New Jerusalem no ya sa ko hobiem akosum nyame ti se ne na mo ye wotete no amen amen yeah put your hands na so if you say ye mompa ye ma Jerusalem asum bia me pese ye ko perspective kakra bi the physical presence of Jerusalem ene Zion no ayeka ho asem no ene se ne na dwuma etie na aboya ma yate ne na Nyankopon pese wo ka no ase ti se wo hwe Jerusalem se ne ya wunyame ema ye chiche no no anase Zion no na ehye Jerusalem yeah in fact Zion was one part of Jerusalem yes before no na David ekokunye na oje ochichiri kuru no na omoye ne Zion nti na omfrɛ the city of David now Jerusalem baby sa Zion before no the Mount Zion na ewo no 600 meters apart otu wani 600 meters e wona na Mount Moriah ewo baby Abraham ekobo afode a na odi Isaac ngode no bo afode no to these two mountains ejina ho ema onyame ni faith gidia anase ni faithfulness ni kuredia odi manemba now at the same time no ana odi Jerusalem ni nyina ejina ho ama ono ne tenabia his presence eho na pamadaka no ewo eho na sanctuary no wo in fact Solomon esi asondan no osi no ewo bia ya mepo no eso na osi asondan no now then we can say at any point in time Onyankopon ye ntimi mfa ne nhye even in the Old Testament kra no na sa place na just a symbol because Onyankopon so say nya bepo ba ko bi so na obetena he is bigger than any mountain in the world but we're choosing a presence no say yemmom paye emma the peace of the dwelling place of God yenso yemremu ye Jerusalem ene hefa yen onyame be biara o se nipa betimi se sabre no sofo no ye kai se peace of Jerusalem no se na ebetimi abaso a na je se enipa no were at peace with God se asundue beba Jerusalem a eyi onyame ne
ne bia ya o se yemra n'animu no a na je se nipa no ni nyame wo asomdwe yes biara na nipa na twe wo ho firi nyame ho pe Jerusalem was not at peace. That's right. Yenim say edu baabi no ye di jakura kotu Jerusalem hye kroni nyina ye fa nipa no mum ebubu Jerusalem nyina eniti yenso o se ye mompa ye emma Jerusalem, the peace of Jerusalem. Yen pa bo aye bebo ene asomdwe a ye benya ewo nyame emma mu no ene se ye ni nyame benya asomdwe sa ne ye ni nipa ye bedo dododo ye ho efise ba bia nyame achusu bia se ye nsom no ye ni Jerusalem sa na se ye betimi aye sa kise me do kise me do nyame kise wo do me na wo so do nyame na ye kan bomu a ye de asomdwe aba ewo ye som ahodo. Great. Medamase pa abusiafo egusu ehwe se yani gina se wo na hwehwe nyankopon ewo Zion no eno na yegusu a yehwe yenko yanimu na fe yenhwe Sion amansan nyina fie sene Psalms no anwuma a wotofa Sion ho se eye amansan nyina efie no yenhwe dia ema Sion yesronko na woma Sion so se eye amansan nyina efie no nti yenhwe Psalm 87 kenkan verse 1 no sa eba bepem 7 no yenhwe sene o Sion so ho no mo atifian sense onyankopon kromufo kora madum Awurade kura wa chechire wo mu pokronkron so Awurade doziyo apono sene Jacob tena bia nyina oka wo ho animonyam sem onyankopon kro se me bo Misraimfo Babelfo Filistifo Tirofo ni Ethiopiafo din wo won a wonni memu mpo a yenum wo won ho ara na Zion ho de obeka se wo won nyina maako wonimu na wano na oma na sitim osrosro no 6 ni se Awurade tire amandia obeka se Awurade tire amandia obeka se woyi wo no wo honom na nwumtofo no ne asafo no beka se me manso nyina wo mu amen. Great. Inti yanhwe ha se no sai na wosima Sion so ena eje na ma Zion eda nso. That's it. Say tenia baby ayaka bedure e kire say unyame apa Sion say enye ne tenabia ana say ne hia bia ema ne kronkron ye eda di wo de mamu. That's right. Enunti say wohwe Psalm 87 1 and 2 no a na ofrefre aman nyina say wo mu emra nanso na wadi kan aka wo ho say Sion esu chen ana say ekron echen nkuro nyina but in actual sense no so ofre say aman nyina emra in actual sense say wo hwe ebi mu ntiase wo twero say mu a aha say e kire say onyame ya oyi Israel for no wanyi won ko say odenkwaje ama won ko. That's right. Israel was a vehicle for salvation. Won so nanka aman nyina hwe na nyame nkwaje no enuru wiase nyina. Eti praise a ode masi yo no eye praise a all kachire won nyina say omo birthplace say eho na yawo omo nanka ohwe pa de a amamamufo no nka yenwo omo ewo Sion sir. Nanso say amamamufo nyina eho beye mo birthplace. That's right. In other sense no opeso kire say munye nanka munye mema munye oman munye mwatwem ho afiri me ho de enso enanse mo de mo ho ato Israel nyankopon so na mo age me nkwaje nsem a ewo me nsem mu no adie nti mama mo if I say conferment I have conferred my rights mama mo rights mo nso mo meye ne ma enti John chapter 1 verse 12 na dodo a wogi ni dindi ye no o ma wontumi se o meye nyankopon ma in other sense oko the book of Ephesiofo ngoma no mu a Paul ka kire Ephesiofo asafo Jewfo no any Gentiles no e say mo
na nka mojanom apo onyame asem no yes enso wafa mo say still na mo ye ne ba na mo amamamufo nso amoso mo fa diufo no say wo mo de ho kire wo mo ho no na nka mo nye wo man bia enso onyame nam Yesu Kristo so ama mo so abeden oman na oyisu a great time because you have been grafted etwa mo de mo si diare so ama mo nso mo abeye oman ni bi na yenso what we are saying is say onyame na kwan bi so humum no watwe yan abasiyon in terms of say wamayen ensem a ewiase ehwehwe ensem a ewiase a ewui ehwehwe a wo muni ena wamayen abofo miensan kransem no say yem kan kire ewiase aman musuaku ene kasa what that means is say originally no omunkasiyon then so say yen yetimi emaye susuban no ekọ tisenia yankopon nam siyon so Emma nations ni nyina hu ye no a wo mo so beba Sion ni bi and when they come to Sion a ye nyina beba bebo awrade din ye ba mema awrade so ye bra bo be ye kronkron na awrade akan afra na mba ho the great commission of the Matthew 28 19 and 20 say yamko wiase afa na nyina enkoye amama nyina esuafo no it is said in the Psalm 87 yimu say ye frɛ amai nyina abeka onyame mba ho na wo mo abasiyon na wo mo nso abehu nyame kronkron ye no na nam so ama ne nkunimdie no aba ma amai nyina if we don't do this then we are failing God and yen ya selfish unfortunately yen ya betena Sion ya gi Sion atum ya be nyame mba ye wo Sion esese ye kɔ frɛ afoforo firi nyonko na chiba no ya a bit of selfishness but nyame say enka chinti na Yesu ya no efi na ekọ ohwehwe sesi yomba bia ye befa ye ho na ye koka asem no akire nyame ba ewusi yo meda ase opening Hansen ene woncheche mu a wode ama yentoa yen adisua no so na fe yen koye na yenhwe Sion asumdwe ne Bible no nso no Psalm 46 verse 1 to 7 no edi encheche mu bi edi my Psalm 46 verse 1 to 7 no yenhwe se ne wanwene sa Psalm no ene mfoni asa Psalm no opese utwakere yen wa hase Psalm 46 etifia semni si ye nyankopon ne abankese odomajum trefo kora majum si onyankopon ye yen dwane kobia ne ahoden ahohia mu buafo pa onya ne hunu ye enti se asase ni dane butu na mepo tutu gupu bomu na emu nsuo wuro na ehuru na asroche ma emepo wusumpo a yensuro esuo bi ni mbomu na onyankopon kro aniche osurusuru ni tena bi onyankopon no 5 onyankopon ti mfimfini enwuso onyankopon buano anopahema amanaman yehu ahini ewuso omane ne suma asase nane asafo awrade ni yen wo ho yekop nyankopon ni yabankese mumra mehwe awrade nyuma oseye kuna wama no aba asase so wama akonde jai kosi asase ano obubu taduamu na watwitwa pae mu esinesine odi wogahye ntiase nam amen amen yenhwe mfoni a sa anyum yinso etwakere ye nwahase mfoni ben ene otwakere ye bra ye hwe Sion asumdwe ne bammo no openi besmak yedase said na sorpeni Hans echechire mu no said Zion etie no Zion eye kronkron na erade eton safre amanama nyina se umenya chefa ewo sa kuro mu na ebra nipa enya akonya eba Zion no abonefo ne nipa ahodo nyina aba eno nti wo frase ye de engikaye ana se efin ka kronkron no ohwe a enei nyame asase a wabo a ye kronkron naka edam die bia ne ho no nipa ye ne ye de
enkekaye abekekanya asase ena wo hwe ye man ni titru baby a mefree baby a ye galamse nti minim de mekan so wo hwe se de nsuo pa nyame abo a eye krogen na nipa esan ya ho penti de ya ye nsuo no na e de ohawa break ona etikro no mu no a ha adwen amana ne chese eniyama bi a yayama asase no wote so kra na uni asomdwe biem nanso Awurade se eye ne man Awurade se eye ne kro se ye ba ye de toto ye ho a Awurade asafo no ye kronkron Awurade ato nsafre ye nyina se ye mmra mehyen asafo kronkron mu nanso ye de efinin kikaye ne niema bia ewo kro n'achi no esan aba kro aba asafoni mu niema bia Awurade nhwehwe se na asafo kronkron ye bebodin wo mu no ye ba no yasan de ni nyina aba ye de aba Sion a esai Awurade asafo no a esai kro no nanso Awurade san ka kire ye bio se onhwe ma ne ntena woda sa onhwe emma ne kro kronkron no enye amanfo na enye pasa ebra bi ba saa ifini kekan ni ene boni a edi abasi yon anaze edi aba na safo mu nyina no obeyi afri ho ene nti yenhwe ye ho se nyame ama yakonya se kro kronkron no yemra mu na ye ba no die ne ede ba die ne ebenya afri mu sen ne ye kro no na asotwe anase akatua ben na Awurade ede ema yen ewo kro na yenya mu chefa no ene nti ye momoden se ye de kro ye ebetena Awurade na ase na yenya akatua pa ewo nanim me da se openi wa ya de pa afi yen hwe ne di awie na yen sorry yen adusua no so eno no ye hwe se osi enhihim ti se Zion bepo eno no Psalm 125 verse 1 and 2 no yen hwe se ne wona wode won rehye onyankopon mu no se ne no nso otwamfuni ede kire yen osi Psalm 125 verse 1 and 2 yen hwe se ne ho nso esitie. See Israel John Kobia osurofo adwum won na wode won hu to Awurade so no ti se Zion bepo enyihim na esi hoda se de Jerusalem mepo etwa ho ahia no Sara na Awurade etwa ne man ho ahia fisese dikosida amen yehwe ha se nso wose bomo a womode omho to Awurade so no omu hihim etise Zion bepo sa mfoni ben no utwa kire yen ansana da hansen baba no meka bibi kakra o se this is either the kind say you will na ye me person na yes dynasty but say other ones no na eni ahode to say Jerusalem dem it na bibi say na etimi pro mo ko gunsuo mo de omko but we there send your ka odi atutu e wo fapim good foundation ahode sign wom nti omo de omo ho to so na ebo omo nti yes ye ni pe onyankopon pe na owo oyo bia bibia ntumi no ono no bad obi ammo no ono nko anase de ho to ni so asafa pem ni so aye him so how be ba se bibi nto wa hu se ne asitie se bia bibia to pa no akwa ho him na woni obi a wani da ni so uti anya ya ubefa edu bi kra no akase wo ende kra na ho ato ba se wasanya mi bo ya oye tumfo ya owa ahode na de na toto ntinyon bi pa ho na ye wani da so amen great and say no one sister aga kano near e twato ne say sa psalms ya yesua ho ade afa you can see say everything be a Bible mu bia na agentofo no nim nti omo ka ho asem na oka atrenefo ehun asem wona wode won ho eto Awurade so those who put their trust in the Lord womun him omo ti say Sion bepo now sene ya yedi kan akire mu da physically no Sion bepo no sene na etie no in those times say who say bepo no si ho a esipi esita there is nothing
mframa bɛbɔ sɛn na ɛwɔ hɔ now wɔse na onyame sen atwa wo ho ahyia te sɛ ne Jerusalem mepɔ no atwa Jerusalem ho ahyia no so you can see say bepɔ no ankasa no ɛwɔ hɔ but asaya a chain of protection that's right against Jerusalem yɛde kan akyerɛ mu sɛ Jerusalem ɛyɛ the presence of God nyame nkrofo yɛpɛ sɛ yɛne nyame nante no in our spiritual sense no wa mayen Jerusalem ɛwɔ the presence ɛna wɔde mepɔ no ayɛ like fence wall mepɔ no atwa ho ahyia you see Bible is beautiful wokɔ the book of Revelation ɛka 17 Revelation 17 ɛka Rome ɛho asɛm sɛ Rome yɛakyekyere no wɔ mepɔ nson so so it's on 7 mountains enti onyame deɛ no ɛyɛ mepɔ ɛwɔ bepɔ so a ɛnyinhim atwa ho ahyia no Rome in this sense na we use ye no na oka aboa no oh yes ana Babylon ekira ho ma Rome ahindi no ana Bible no ka ho asem no in other words no gods against satans nti ese ni nyina ye mepo but ba ko de osi onyame bese no ba ko de esi hoda enyinhim enti you will see say oba no a Revelation 17 ote emepo enson so na anase aboa na ote so ni ti enson no o se ogina ho ma mepo nson a kuro no esi so no o de emepo no so agina ho ma Zion say the same picture no na o de ma yen say ne o de ne ho to awurade so no o te say Zion bepo a enyinhim and bepo here ye kan wasem ya atwa Jerusalem ho ahia no nyame ne bambo sa odofo say ugi nyame dia nia nwanwa wo mu ne say in that psalm na ye kan ye no Psalm 125 no o ka sa Psalm 1 and 2 no wie ye no efri 3 ko no afi na o ka say abonefo bepe nyame nkrofo adi wombone sa na omo only protection ye mepo no a atwa wo ho ahia no. Now, anything anka wo Zion na fe wo ka Zion eye papa nyame ayo na echire odane straight away to abonefo echire say it doesn't matter whether you are a believer and fam say in fact who be a believer krempo a na obonsam ye den okase yenhwe verse few verses no if you verse 3 kono Psalm 125 na bone ahempo marent na atene nefo chafa so na atene nefo antene wonsa emumuyemu good enti me yenchire mo say won say mepo na twa ye ho ahia na enti a mepo na twa Jerusalem ho ahia ne say abonefo ahempoma antene wonsa ewo hwan so nya atene nefo so na se wo motene wo so atene nefo so a wo so betene wo nsa se wo mokoye na mumuyo ni bi I'm going back to Revelation 18 o se na mehu no obofo bi firi soro eka se Babylon ahwease fi se wa mama nyina anom na dwama mabufu nsa ni bi na verse 4 no na ede no o se nti otea mu se meman mumfiri na mumfi na mo anye ne boni ni bi na mo anya na sotwe mo anya na sotwe ni bi enti se onyame ya nya se nyame bamboi na se o makwan anase kwan bi bato ye ho adebonyefo anase amumuyefo ebetene won sa ewo yenso na ebema yenso yakwa koso wo mo amuyo no bumbi na yakoye te se Babylon enunti o say verse 5 as for such as turn aside to their crooked ways, the Lord shall lead them away with the workers of iniquity. Peace be upon Israel. That's right. I say ma wonani wu na wonsane wonachi wona watane zion nyina amen amen eti onyame ahye yembo say through the psalms no Sion eye baabi a onyankopon enam na kwan so kire yen se yebenya ahobambo afiri na sa ahobambo no say answer na yebenya ahobambo no we have to long for it you desire to be in Zion. That's right. See, was Zion there and as a Sion
eno na wonyame yenye wura mu pe na ne mepo na yeden etwa ye ho ahia he closes us in against the iniquities of Satan odofo misre say baby ayanam tia koduro bia sometimes no ne enwanwa ne ya wo mu ni say ye mu bebre e wo Jerusalem enso ye pie efiri Jerusalem mepo no atwa ye ho ahia no ekọ akire say ho de ye kope bambo in fact they do baby na Israel ahemfo no they were doing the same thing yeah when okono eba pe no mo say ye ne Egypt for ekoye alliance ye ne Assyria hene ekoye alliance no mo wira fi se kuro no mo timu no mepo ye nyame righteousness ayeden etwa wo mo hia but se wonni nyame mu ahutoso a what happens in say the moment abonifo betene wo nsa pe you find solution out of the mountains na unya kwa outside and so I dey never mframa bo say na wo ko etimu mma ye mfa ye ho enkototo no ma bi a eni Zion eye nyame anim kronkron no na mbom no se o haw no ba baby esi edware ko ye Zion unyame anim na eno ne boa yen ema yetumi edi nkunim ewo abonefo ne so but on me verse with Revelation 3:12 upon when you na no che be say de odi nkunim no meye no fadum ne Nyankopon asori dan mo na orimfiri adibio na metre me Nyankopon di wo ne so ne me Nyankopon kura eye Jerusalem foforo no ai free sroba fem free me Nyankopon che ne din na ni din foforo no amen when you na no New Jerusalem ye be come na you say free bio enkwa abonten na wakonya ha amen amen great abusiafo ye beda mo ase ase na ye de yen adisua no ebe twere we ye adisua etoso dubako na ye de abre mo no dasen ne ye de etoso dumienu no ade ebe bre mo na chese aka adisua baako na kota yina na ye de aba na wieye mo aye na mo mfampa bonta echi na adisua yesua me nsua no kwa de biarada yentimi fampi na mfankobobra na nchena se ye Nyankopon ni pia ye nyina ya nye free mu to Onyankopon enhira mu na hombrase mu bre ho ase na afi mema da age ensan enhira so mai right ajen ko pa da wase amen adusua wode amayen yestro yen ya ye kasa na o mai ti nyina ya sam se pese ye tena wunwunu ase ne wonan ase yes tenu nti bibia betwe free wanim ede ya kobepo nachi ama ede ye ho akofore niama en semfata no yestro se bedom yen na ma ya sentintim wo mu na yenyina umu ebrebia mu na dachi no ayenkwaje amayen yestro se ensem nyina mu no boy me ntimi mfantua na mo se agidifo na dachi bi oba yenya katuapa ewo wanim amen amen